we tried to repurpose some of the World Bank projects. But as the minister said, we protected the 150 million that is meant for the Waka project. So your money is safe and the project is going to go on. Some of the other World Bank projects stalled and the money is being repurposed for other important priorities. And so I just want to ask for your cooperation as we continue the processes to do the work. Any awoti ye Ghana man penny Bemo Boada John Dramani Mahama. Yanto akase abono so na mfia ni mfankyere mu ewe payment mu na West Akem Municipal Security Council more sick empenifo de nkrata ba bonten kyere mu a wonu me omadwene say ankoma besi wa hene popro ewo senase ewe payment mu na so enam ahomba mmonsensem a enkwaye nipa bi abo motirimu pose sera na makro no nyade ombeje ahinse na tumunte no wonam atwen nhyehyɛ no asensan na nkrata ba bonten no ɛno betotwa ɛwɔ police obos ma na to so aduonu nson wɔ mfempem mienu na aduonu nsia mu a ɛyɛ West Akem Municipal Security Council penifo echirim sɛ hwehwɛm mapɔma yɛ no ɛda de pefe sɛ enipa bi abo mutirimu pose sa ahinse ompeso musi ɛwɔ wasenase no etodwa wahwe ni ya na ahobammo nsɛm entumi ankonkan amfa ma wɔnom na kadwuma de yankopɔn yɛ adom anka ɛnaja watai ɛna kadwuma na ɛsɛ todwa ɛwɔ esenase na komode nana boache asafo agei na ebese hene sɛ wɔsenase na komabodwo data na bibia tumi akonkan ɛwɔ bia wɔnom ɛyɛ yie nom nanso sesei ɛna municipal chief executive ɛna afinso state security afinso ɛyɛ state secretary ɛdema Akem abua kwa na matrenkonwa na boache asafo agei sese mu kyerɛ mi sɛ de na ma ekro no so mo gitum na sɛ yie no etodwa ba ha dwenye pam the senti omo the copies anankrata akwakodane ɛyɛ Eastern Regional Coordinating Council and nso Regional Security License Office say de na ekɔ entahoba monsam enda ye to munnim na mo makwan ma hinse ni kwaso a ihye na hye pine betumi akotodwa ɛwɔ osenase ɛne ne mpatam etimika sɛ mpanifo kyerɛ mi sɛ sana mompa na kompeso mutu no sesei akosi ni tirase akoye nsempia so ma dwen se ombese hine na ahwe nsem ebesi ewo osenase ne potem no eba ha dwenye pam da hoba mokuo empenifo kyerem se wono ma ye krado ada ni hyepa egwa kom se be ye beboa na ahinse ni kwaso enkofo ha pi na emfama na meka sai eye royal ofosu pema aduana eye osenase abusua no ota no o kyerem ampempen se de na ma kro no ode somo kese pa e de aba oche hene se adenti ena nipa wo mo yi ni so mese hene opete twentwena atwan ode no ehye wo no mokon wo mo kyerem se dabi enya de ombete ase de senti emra wo honom adenti ena oba ahema ema obi adin se omede hene na wo no mankasa epese wo no mubu ebu mmra so na mo fe nipa wo mankasa pe ede ne bese hene se ohene popo ede ma de hye wonom ewo eye osenase ze mo kyerem se sa hinse ne ya de ombepene so ne apene so tena enunti nene West Akem Municipal Security Council eden krata aba bonten sen said yakro no ahoba monsem enne yenti omuntumi ntenase sabi mpanin sei panin ntenase amasefu amfo nti no nya de oba hwe han atenase akosi hene mekena ede susanso bone ede aba wasenase krodua no so ti weni krata efri West Akem Municipal Security Council penifo nchempa yade bonkyeremu esem awiei na yento akase bon so yenyina mu ewo chairman adema National Development Planning Commission NDPC yempapa Dr. Ni Noy Thompson odensam atodwe kyerem se omanyimu yate abehu asamanyofo na beka ene gross domestic product GDP akosoro kama bibia dadin ene omanyimu adwuma buso ni papi enya adwuma ye ukudwam koto ade a utumi to na mapi intigana sikasem konkan pam openis edinsam do tudwandra da ma no ne sentwerefo kasa na okirem sei edu baabi aso man Ghana yakoye ne mu no sa GTP ade hwe oman no mpuntu sam ne sikasem no enye adentira pinifo be ka kire Ghana fo so oman no sikasem kwa anim nanso be ko fom pa sa okoni pa botom no ye hu no hwe adwuma ni wo manyim ntide be yesore so GDP no bibia konkan kire se Ghana sikasem konkan konkan na Ghana mobro wani onya dwuma yei ekasen
Into ochirem say yakwa ni mu no omonya saa bio. Se pese ye hu ni say omaga na chechire ne kan kro ni sikasem e kon kan dia. Eno begina adwuma mapanipa enya yeso. Ese dodo na enya adwuma ye na kire say yes GDP no kosoro. Eno wa kire nso Ghana ni ohiani wa mabrowa. Ese hu ni say yes adwuma wa ye ne sika ye tua na bosome no. Eso ne di. Ni botoma ye de. Ene betumi de ameja hu ni say yes Ghana for ye sikasem e kon kan mo mpa se betena se. Ni abeka so Ghana ni ho to no. GDP anase GDP bibia kon kan. Na GDP beba bonten be wie. Na be hwehwe mu na nipa dodo na nya adwuma nya de a ye no ne se na amen. Into kirem se ne eye NDPC empenifo ne hyepa bagua kwam. No ma yen hyepa ahwe. Se Ghana fo dodo na anya adwuma ye. Eno wachi nso ukwadwam koto ade a eye nokre ne mabo nya den. Ansa na omatumi abeka kire Ghana fo se GDP eye growth no ekona nimti for that matter Ghana fo sikasema kona ne mente sa pa de amuntumi na nyado meje nyina sa tetesem no so akasa Ghana man ekoyi. So this time around, in order for us to embed employment creation in monetary and fiscal policy and other sectoral policies, we are training labor economists from the Bank of Ghana, from the Ministry of Finance, Ministry of Labor, Ministry of Trade, Industry and Agribusiness, Ghana Statistical Service, NDPC itself, and of course 6 metros, because we want to take employment very seriously in our economic development strategy. I'm sure you heard the expression jobless growth, where the economy grows but there are no jobs. And then we also have a reverse known as growthless jobs, and that's the case with Ghana's economy for the most part. We have jobs in the informal sector. 92% DLFM. of businesses in Ghana are in the informal sector. But the value of the activities in there are so low, they don't really translate into high economic growth. So they're mutually reinforcing. And therefore you need a policy intervention to make sure that they all rise together. The output goes, that means building skills and capacity in the economy. And this is where transformation comes into play. And by transformation, we mean 3 things: formalization of the economy, modernization of the economy, and the promotion of efficiency and productivity. And watching Dr. Thompson at what the Casa so and That they deviated from the Nansay or my Ghana Water Company Limited. Nyama bi omoye no ehu pam. Senior man dem say Ghana Water Company Limited asehwe omanga na nsu sem so. Omuhu de omo kire wo ho mo. Ensuo nsem aye basa wo manyim. Chese ubie o pipe na bete ne kro kire din. Hwema mframa nkwa. Nanso ne Ghana Water Company Limited ahyase eye pure water ton. Ahyase mpo eba be ye bottle water. Ana omani yankwankwa nnwuma esi akan wo manyim. Nanso enye mobotaye ne adwuma abade hye mu nsanie. Mo ye pia wataton. Na maye bottle watatonton. Na mo ne ankwankwa nnwuma ko esi ani. Ewo mla Ghana ni epensupa de di ne dwuma wo fie. Enwuma ku ahodo pe bi de aye adwuma. Yete hanom mo nyam adwuma ye de hye mu nsa. Ana mo sede mo ne yankwankwa nnwuma esi akan. Okirem a munyuma mo ye ne nkwankan. Enti munyam na se fi se de mo so mo man no Nyankopon anim ne kura nim nie. Ghana Water fact that they deviated from their core mandate, and I'm talking about Ghana Water here now. If you read their progress report for 2022-2025, they promised on their own to reduce water losses from 45% of water produced to 25%. Instead, it went up to 52.2%, and nobody is being held responsible. What they've done also is to deviate from their core mandate of producing potable water for industry, households, and businesses to now producing sachet water in competition with private enterprise. So bottled water. I'm told that they now want to move into bottled water. So now they move from sachet to the bottle and competing with private businesses instead of focusing on their core mandate of supplying us with potable water, supplying us with water for industry. And without water, you cannot add value. As I speak with you, we're actually working, we have a number of strategic alliances. We're working with KPMG to do a study on using the bond market to finance infrastructure, because at any point in time, resources are limited, which is precisely why you need to focus on your core mandate and not further away the resources that you have. Aha. Omano ya de ahye monsasa momwa na Ghana ni mobrowa. Onye nsupa fene ne dwuma. Na moni yankwankwa nnwumaku esi akan. Mashase eye pure water tonton. San be ye bottle water. Ede adea. Openi a woti ne go na ye chairman at the National Development Planning Commission.
NDPC the din the Dr. Ni Moy Thompson ena wote ne nkan yanto aka semanse yamfa ne fankyere mu wo man Ghana ya sante man television nsem no ebi abo apeso pa honom na ofolukrom municipal assembly mensere no wono makomontoma e de abankyere Kingdom Congress Network International no abo adwumaden aya nkyerɛkyerɛ adwumadie e de ama adisuafo a wonom ekwa kwatwere emfempem mienu ne adonu nsia Basic Education Certificate Examination BC nsɔhwɛ ne bi ɛwɔ mensinim akyɛkyerɛ mo pa kwa ma foto mebɔ moden na ma ya hu sesie mapa na mo di nsɔhwɛ nim enkunim na gbawura mu ɛwɔ folukrom mensinim a mekasai adisuafo a wonom ekwa kwatwere BC nsɔhwɛ no ɔmo mudi akonkrata so ɛyɛ mpem miensa aha mienu ene aduoson nsia 3267 students ɔmo nyina kwa kwatwere nsɔhwɛ ne bi yakopɔ ya atoma kotonuma bosoma yɛwo neta so nan ɛwɔ mfempem mienu ene aduonu nsiamu akyesanya semkuma kram ɔmmɛhye aseɛ ɛde afiri May 4th akosi 11th May 2026 mɔfana moto ayɛ hye sɛsɛbe yɛde wɔn to asi egyamu no na mpanifo kyerɛ mi sɛ mmere gu so ɛkɔ nanim no ɛna ɔmo akyena sɛ hunu sɛ yes ɛmɔfra nkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ ɛwɔ folukrom mansin mu no ɛhu behia sɛ mpanifo aka bi wɔn bɛyɛ nkyerɛkyerɛ mapa ɛde ma wɔnom ɛho kwanfo mbɛfa so a wɔn bɛtumi atwerɛ nsɔhwɛ no ayɛmhyehyɛ bɛfiri wɔnom so na wɔnom ɛde nsɔhwɛ no enkunim de sɛnti na meka sɛ adwumadie sonko a Kingdom Congress Network International adwumadie mu de asɛmti da so ne sɛ the Victorious Army ɛno no bɛboa paa na ɛmɔfra no atumi atwerɛ nsɔhwɛ no di mu nkunim kama sɛ bɛyɛ ɔmmenya kwanya akɔ senior high school so ne bi na afi wei dwumadie no na di da so ne sɛ you shall excel conference for junior high students ni nyina ɛno bɛboa paa bie mɔfra no adwenum atwa ɔmo adwen ɛde afiri wɔnom nsɔhwɛ atwa to okram ɛwɔ junior high school sinim ɛno wa bɛdi nkunim no wobɛnya kwanya ɛtimi akɔkɔsuadeɛ ɛwɔ school ntoaso senior high school num na mpanifo kyerɛ mi sɛ wɔn mɔden yɛ nkyerɛkyerɛ mapa nsɔhwɛ a wokɔtwerɛ mensro invigilator mensro bia de ya kyerɛ wa na ɛba ma yɛm hyehyɛ bi ama wei bibia ne ho ehu bia dada na ɛba ntimo nyere mo honam nsuadeam na ofolukro municipal director of education Mrs. Dorothy Opali Bedu ɛda desrɛ ɛdeto adusuafo no anim sɛ ɔbɛsrɛ wɔn mata wɔn nyira mo na so mapa mo nsuro hwee ɛne wachi nso wɔn mmɔden sɛ wɔn bɛtuma yɛ self discipline wɔn mo ɛnhyɛ wɔn ho so pam na mo nya kukuduro na adwempa sɛ bibia bɛtɔ din de ama wɔn mo nsuro hwee na mom adusua pɛ ɛna bɛtumi aboa na mo bɛdi sɔhwɛ ne so nkunim nti okyerɛ ma bibia da din nti mɛnsene sita wɔn machi ɛne wachi nso do adesrɛ ɛdeto mi gyegye tena nim sɛ ɔbɛsrɛ mo ada mo nkwala ne hu mo obia so kwan ɛmɔ kɔ no wɔn sɔhwɛ de twirem na obia nya na fam de na mo na sɔhwɛ no ofolu kuroma adusuafo As I was speaking, I told them they are Victorious Army and any army has to prepare. So they need to prepare very well. Already we have taught them in the classrooms, but also we need to, they themselves, they should be disciplined and they should have positive mindset. They should know that they can do it. They can do it. They have succeeded. But if they entertain fear, it means that at the end of it all, they will go to the examination hall and then whatever they have learned they may even forget. But when they have positive mind with discipline, they will be able to make it. Determination, and then they will be able to make it. So we have come together to encourage them to do what is expected of them to do. So sometimes supervisors also allow the student to cheat. So I have called them, we have come together, we have told them that they shouldn't allow the students, they shouldn't entertain phones in the class examination hall. They are supposed to go and do the work because they should know that they are doing the work for me. At the end of it all, if they go and allow the children to cheat, it is going to affect the whole municipal. So I have called the supervisors, I have spoken with them. I'm here to do that of the invigilators. So we are also going to meet in there. Any a woti ye ono na ye kwankyerefo pani a oda ehumesua no ego ofolukrum bensinim ewa santimante mo ne den ade message Dorothy Opare Bedu ena wote ne nkan no kre entemonyere mo ho na nsonhwe a mokwa kwatwire mo ne nkunim emfante adehye a
wɔnom ɛwɔ ofurukrum na monte omanim pam yɛnto akasɛbɔ no so ani yankɔ so anyina mu wɔ man Ghana yɛsante mantanim na member of parliament edema de hyɛ wɔnom atwema ngwabiagya north mansenim ɛwɔ sante mantam yɛ oniminyamfo Frank Yeboa mekasai oguso ɛbɔ adwumaden pa ɛkɔ kɔnsrahwɛ awa yɛsabea hoto a ɛwɔ na bato mpesua so mansenim ɛboa sɛbɛyɛ a apɔmuden sɛnsɛm ebetumi ɛkɔn kana de hyia wɔnom ɛyɛ adwuma yɛsabea hodo no nso wɔn ho betumi ha wɔnom na bɛhyɛ badwani ekopie mu wɔ asuafua ɛyɛ hospital barakase ayɛresabea daba ayɛresabea ana afin so atwema akuropɔn aban ayɛresabea o kyerɛ mu sɛ wɔnyina nkitawudie ma pɔn pɛso gotuo na ɔne mpirifom deda ayɛresabea na no any medical superintendent doctors for nurses ɛna addition boy adwumaden ɛsa yadeɛ nyinaa hwehwetwe nkɔmɔ bisabisa wɔnom na ma ahodo ha wɔnom ayɛresabea hɔnom akadeɛ ni hɔ de ba de ne ha mo na wotumi gye ne nanso no boa na pomuden etumi kɔnkane ɛgɔ mensenum emum na ne nsra hwɛ ɔkɔyie no anya sem kuma we nyina kyɛ sɛ bɛhyɛ dwan na ayɛ kra so begya nanso abɔ adwumaden ahwɛ ɛma na bato mpesua so apomuden ho sensɛm etumi ɛkɔnkane na mno ne nyamfo Frank Yeboa Jemre na ɔne sɛntwerɛfoɔ kasa na wɔkyerɛ mi sɛ mekasɛi oguso a wɔbɔ adwumaden ahwɛ sɛ bɛyɛ ɔbɛboa na watumi agye nipa nkwa na nipa mo na bato mpesua so na nya hoɔden soronko atumi ɛyɛ adwuma na ne mpɔtam wɔn sɛnɛma pii atumi akɔnkan dɔbɔde hoɔden ɛde blood pressure mfidie pii ɛde kɔma yɛ sɛbea ahodoɔ amansini mu nyina sɛ ɔmɔnye na mmoa na apɔmuden ntumi nkɔnkane ɔsan so ɛde nase kɛseɛ paa ɛne kurahyɛsɛm ɛde ma doctors nurses ɛne staff no nyinaa sɛ adwumaden a mobɔ ɛsomade hyia wɔnom ɛwɔ atwema ngwabiagya north mansini mu no ɛyade ɛkɔnkane yi powder mo ase na adwumaden a mobɔ nyankopɔn nhyira mo pii na monkɔ so anya adwumaden ɛmfa nsom ɛfiri sɛ adwuma a modie ne yade a asɔ nipa ne nyankopɔn nso so aka na kɔma pɔde nsɛm sei ɛde to dwa ɛnɛ muhu yɛ ha wɔ pɔn hospital na dedi kan no ne mpanimfoɔ ebehyia doctor for mpanimfoɔ ne health director ne mpanimfoɔ aka nyinaa medical superintendent ne mpanimfoɔ aka nyinaa dedi kan bɛda wɔn ase ɛwɔ dwumaso a mo yɛ ma Ghanafoɔ especially atwema ngɔbɛgya nɔfoa ɔba ha nɔpa DLFM mmerɛ anadwo wobɛnya doctor amana hwɛ wobɛnya nurse ne amana hwɛ wobɛnya dispensary for amana hwɛ ɛyɛ ɛso yɛ nipa ndi sɛ yɛ te wɔn sɛ ka sɛ yɛ mɛda wɔn ase mo hu sɛ adwuma mo yɛ ma yɛ deɛ ni aso a na ɛyɛ eboni nti ɛba yɛ a ɛba bɛda wɔn ase yɛ mo hu sɛ adwuma na mo yɛ no so yɛ ni aso ɛtɔ so mmienu nso next month ɛyɛ May ɛna ɛyɛ World Hypertension Month ayɛ so wiase afa na nyinaa yɛ si wɔ na specifically no on the 17th na yɛ si wɔ sɛ ɛyɛ that day as the World Hypertension Day no nti sɛ ɔsi nkɔfo yedi hypertension day nyina yedi a na hypertension so asana be hu media no ohia BP machine ade bɛyɛ na sɛ wa ma nipa na nya bebrebe a anya adwuma na sɛ bi yakwa na sɛ ba ndi e ba ya yɛse yɛde machine mienu ebre facility no yɛde mienu akɔ Sofia Hospital yɛde mienu akɔ Barakasi Health Center ɛna yɛde mienu akɔ Daba ɛna yɛde mienu so abɛkɔ ha ina ɔno yɛde nwɔtwe as 8 ɛna ba yɛde mba aba doctor for nurse for no no mba yɛ mo adwuma ma ko nkwase no akɔ omu nso omu ho no bo wa ne tie ne ya ɔte ebi a sɛbi ba bi a wachi kakra sika a ɔde bɛfa ka ba hospital kwa onya bi yɛtia ne se wawu yɛse onya heart attack ebi a nke kɔ check ne pressure ma no anke be hu sɛ ebi a ne pressure no ɛkɔsoro ne yɛde na ba hospital ba ɛnam se ntimi nyɛ saa de ne nti no na ɛse yɛde machine bi ba munya bebre ba ɔmatumi de akɔ ba bi a wachi kakra no ɔmu sɛ timi akɔ check amom na yare bi a ɔti ambɔ ho ban ya bɔ ho ban mamanfo na ngu basabasa machine said ba ye sebe na dwuma ade betimi ya ha ne se wo de seki wo de beje nipa no wo de text wo hypertension so ni hypertension ye de aba mi se yemfa ngu dem keke ne mo yemfa ma adwuma ye fo no mfa koye adwuma no na enti hypertension no so non communicable disease no ekum nipa bebrebe hypertension ekum nipa bebrebe enemre mu nso no ye preventive health care me gidi se doctor for mpanimfo ye ba mo na obonkoma o mo de ato mu hu se on be konkwase na se ba bi e wa chi kakra no akotu nkofofo ɛne ɔmbɛ konkurase nyina san kotufo ayɛ ɔma fam de nyina boa ama pomuden atimi akɔnkane ɛwɔ atwema ngwabiagya north mensenem ɛwɔ asante mantem ne ameti wuti yei ɛyɛ atwema ngwabiagya north ɛyɛ abato mpesua so ɔno ma hye bedwane oniminyamfo Frank Yeboa ɛna wote ne nkan na no wachi na medical superintendent ɛde ma atwema akuropɔn government hospital Dr. Stephen Osei Yautufo and the district director of health Dr. Justice Thomas and so ekyiremu say
wanam damash bedwani as papa na mompa watu ene ode akade pi ni ma hodo beboa na blood pressure ehun sensem etimi akofo mo kire mu sei adewe ya so mani pono bekoso agina mo na so abadwumade ahwe emamfide omo saka no de ye adwuma asomade hia wonom ewo mensinum yemi aso wo ade a honorable MP abeye amaye wo hwe hypertension na yare a ha agye nti mfidi honorable ade abrɛ yeni aso se ode abrɛ yeda na senyame nhira no na ye bɔ mpa se ye kɔ anim no bebre beba enti eno ana ye wo ka kyerɛ ye papa MP nyame nhira enti ehu hia se abribia ye beba hospital abɛhwɛ yapomudie mu na wo hwɛ ye didie mu a ye didi a enu kan se ye di aduane asrade ɛdɔɔso wom eno saa no enye ana anadwo adidie no enso eno so esi etimi etwa so na Osha general check up so at least 1 year at least once a year. Eso otimi ba sabia no abehwe apomodin mu tiko. If you say etoda onam ho say oh hwenyame sana stroke esi no e free hypertension etoda nso diabetes. Wo honom hwenya na team na oda from no afrim and when you stroke and when you heart attack ni na hypertension who complications enti say your honoma enu kan say ka say o hwenyame o de hwenya wa de bra yembe hwem ment na fie nka say o hwenyame na unim ne ekoso wapomudi. On behalf of the hospital management and staff, to thank the Honorable MP for the good gesture. It has come at a very appropriate time, as he has said. We have to enter the month of May to try to measure all, at least half of the adult population blood pressure so that we can detect early, put them on treatment, then we can control the condition. That is the team he just hatched. But he's going to take a community-based approach. That's why he say advancing community-based hypertension care in Ghana. So that is how we have to do it. So let's continue to pray for him and support him in his bid to remain in parliament. Eni ya wuti obo wura mu ewo my Ghana ya sante mantem ni mu a omobo adwumaden yi pa. The odikan a medical superintendent at the Matchuma Ekropon Government Hospital, Dr. Steven Oseyaw Tufo Anafe, District Director of Health, Dr. Justice Thomas, and our T1 and in Amanebo and Sam Training Samuel, Ofoliboaten and the Diffri Asante Mante Mobesumayan. Rayana Gways when I cast bono, Yemfanina, Emfa in Sinasane Becono, our daba could be a becoming some monitor, not mean sort of so. Mamma Co. to set a Mancasa Trumbo for no much say. My lovely sister, Nhyiraba Kwadwo, having you as my sister is one of the greatest blessings in my life. You bring yet so much joy, love, and laughter into my world. On your special day, I pray that all your dreams come true and that happiness never leaves you aside. May you continue to grow, shine, and achieve everything your heart desires. I am always here for you. Love you so much. From your own sister, Vanessa. So Vanessa and was ne ono na danfo na de nyina Nhyiraba Kwadwo ene ya wakota nyame nkyira wo pi na onya okese ofiri konkron brem emra wo mwa wakoma so mpa bi ya wapo okukua mu asadesere bia Nyankopon ntiema na onya won asomdwem. So happy birthday me wafa ase awudin e de Nhyiraba Kwadwo nyame nya okese no nkyira wo pi na woda no onya ne soronko kra emfama. Happy birthday once again Nhyiraba Kwadwo. Nyankopon nhyira na woda no onya ne soronko kra. Some tese mo se champion teller de bi wa ha no makozi sen e kire din on. Okay, kasebo ne de asie mu semufo ne ya Mace mebelantwe ne se mu e de ema yen me wafa se makese e de me kopie mu e wo Facebook e na afi yitima kasebo no wonya bi ehwe yem. Sanse na DJs gibi e chinchim kasafremfo madesom ya wiei. Okay, nkani a me ko no content kro e ya wo fa o se ade ya the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me so na dwa siriki na pamfo na betena se amre dia adwumadi na beso mo nyina mo enitia ade hye. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give